Ɔde ato dwa kyerɛ sɛ sɛ obi gyina baabi sɛ ɔmo ne NDC akandifo a wɔwɔ ɔman no mmarahyɛbadwafie kasaeɛ ansa na wɔreyɛ nsakyerae no a nokorɛ biara nnim. Ɔne nsɛntwerɛfoɔ akasa a wobɛtie mu nsɛm. Na saa mmerɛ deɛ Minority Leader a yɛabɔ ne din na wɔde reto NDC amanyɔkuo akyitaafoɔ nyinaa anim sɛ benada kwan biara so no wɔn ne Minority Caucus no nyinaa bɛhyia. Na saa mmerɛ deɛ pinkyenpinkyen a ɛrema ne ho so wɔ NDC amanyɔkuo mmarahyɛbadwafie no wɔahwɛ kwan a wɔbɛtumi afa so na wɔadum gya no. Ɛno da nkyɛne anɔpa yi yɛnkaa bi nhyɛɛ mu ada asɔdeɛ ntwitwii yɛse mpo ɛna ne nteɛ de bɛtɔɔ dwa sɛ wode w'ani kyerɛ me suam runabout a ɛkwan yɛ firi Tafo reba no oh kaa drɔba ni afeeli break atwi afa adwadifoɔ no so ma atɔeɛ mu hɔ ara baako firi mu mienu bi nso so baabi a wɔn da no agye sɛ anuanom yɛka yɛn ho bom ne yɛbɔ mpaeɛ taa wɔnom akyi Ɛho nsɛm no na fiti anɔpa no yɛadi akyire a ate ho mpentenkwa ara na anwummere yɛde mu nsɛm rebɛdan mo. Ɛno akyi yɛbɛkɔ Kumasi Kurofurom na yɛne Asambiman a ɔwɔ CPC, Yɛwura Patrick akɔbɔ nkɔmmɔ. Aba abɛtɔ dwa sɛ kwabrane wɔ Kurofurom, yɛadwe no te sɛ aba a yɛbɛ akɔpɛ mu nsɛm nso atie. Yɛanya ne nteyɛ wɔ amanɔne nsɛm mu sɛ South Sudan, ɛyɛ Pope Francis rekɔ nsrahwɛ hɔ Na wɔnom hu ne sɛ nsrahwɛ a wɔreba no hɔ no ɛbɛboa ama asomdwie aba hɔ firi sɛ mprempren asomdwie baako sei nni South Sudan. Emu nsɛm ne mu nkyerɛkyerɛmu wobɛtie bi anwummere yi. Amagasi Spiritual and Herbal Clinic, Ɔse afe atwaa mu no ne dwuma pa nti yɛbɔɔ no aba so. Nti afe yi wowɔ yareɛ bi a ɛretete wo a, mfɛ nkɔ baabiara, ɛhɔ na ɛwɔ sɛ wode w'ani kyerɛ. Lufa tablet ne suspension ɛwɔ dwaman nso a ɛbɛtu malaria yadeɛ ama ho atumi atɔ woɔ. Saa ara na afei ɛyɛ Eh priority insurance yɛsɛ bra yɛ akakye na insurance biaa a wɔse yɛyɛ de ma wɔ no yɛmfa ma wo sɛnea ɛbɛtumi aboa wo ne berɛ a ahokyerɛ bɛba no woatumi nso de atwitwa agye wo ho. Fofo no Grozi Spiritual and Herbal Clinic wɔse deɛ n'ani kyerɛ ara ne sɛ obi abu wo kwasea wɔ wiase wɔ dwumadie bi mu sɛ bia ɔde wo bɛtu kwan anaasɛ wabɛbɔ wo bosea na ɔmpɛ sɛ ɔtua fa ne nyinaa bra hɔ na tumi a Otweriampɔ Kwame Nyankopɔn ne nananom de ama no no wɔbɛgye saa sika no nso de ama wo. Sɛ yɛpɛ honamdua papa na yɛde atena wiase na afei na nso ɔbɛn ne nea ɛkeka ɛko ho afiri yɛn nipadua mu deɛ a, ɛnneɛ yɛ Skin City Laboratorium, wɔn nku papa a wɔde aba dwammaa nso ɛnneɛ bɛhwehwɛ wɔn akyira kwan na yɛapɛ bi atɔ nso de asra. Nnwumakuo yi ne afoforɔ bi na aso yɛ asene ama anwummerɛ yi yɛanya kwanya tena ha de nnɔnsia kaseɛbɔ yi de abɛsom mo. Mo mma a mobɛte yɛn nne anwummerɛ yi, me din de Bretoo Ba Kwasi Twumasi Mandela, me ne me nuabaa. The Finance Minister, Afia Akyea Brodua aka Mido. Adesima ma yɛmmɔ nwura kuro from sisi a na yɛne Honourable Patrick nkɔbɔ nkɔmmɔ sɛnea kaseɛbɔ no animu ne animu yɛbɔɔ mo amaneɛ sɛ kwabrane yɛadwene te sɛ abɛ wɔ kuro from no yɛnkɔ na yɛne Assemblyman a ɔwɔ hɔ nkɔbɔ nkɔmmɔ. Honourable wote yɛn nka a yɛmmɔ adwe o. Hello. Joe, saa mmerɛ yi deɛ ɛ ɛ krataa a ɛda m'anim yi, ɛyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ pa ara. Kwabrane ne yɛadwe no te sɛ abɛ. Na ɛ ɛ obi bɛbusaa sɛ, ɛdeɛn na ɛkɔtee bayerɛ ahoma mu a amma bayerɛ antumi ammɔ yi? Yo, mate. Ɛnora bɛyɛ sɛ anwummerɛ bɛyɛ sɛ 6:30 to 7 o'clock hɔ baabi na yɛtee sɛ aberanteɛ bi, ɛ mmabunu bi atwitwa no aku no. Ɛbaa saa, yɛmaa polisifoɔ tee. Mmerɛ a polisifoɔ baeɛ no, na ɛyɛ sɛ adɔfo bi afa no de no kɔ ayaresabea. Akyire na ɛtee sɛ saa nipa no a mmabunu bi twitwaa no no, wafiri mu a wayɛ Onyankopɔn dea. Nti ɛfiri saa mmerɛ kɔ no deɛ, ɛm sɛ yɛde ahyɛ apolisifoɔ nsa a apolisifoɔ gu so a wɔyɛ wɔn investigation ahwɛ deɛ nti a saa nneɛma no baeɛ. Enti obi bɛbisa sɛ, Mprempren wɔahunu nnipa koro a wɔdii saa awurukasɛm yi anaasɛ wɔnyaa obiara nkyee no? Mprempren deɛ, ɛnam sɛ adeɛ no ansi anadwo dasuo mu nti no, adɔfo bi aboa yɛn aboa yɛn ama yɛahu. Yɛanya saa nkurɔfo no a wɔyɛɛ no din, na ɛbɛsi nnɛ deɛ, apolisifoɔ no nnya nkyee obi a wɔgu so a edin no a wɔanya no, wɔgu so rehwɛ saa nkurɔfoɔ no a wɔyɛɛ saa awurukasɛm no. Wo nhwehwɛmu kakra a woayɛ no, kwabrane a yɛadwo no sɛ abɛ yi, moahu baabi a ɔfire ne nipa korɔ a ɔyɛ? Ɛɛ, nipa no a ɔno no firi mu no. Nipa korɔ a wɔyɛ. Ah, saa nipa no a wafiri mu no yɛ obi a ɔte kuro fam. Ɛɛ, mmerɛ bi a atwam na ɔte division school hɔ a na ɛɛ nneɛma a na ɔyɛ wɔ school mu hɔ no na ɛnsɔ ani, ɔmmoa mma ɛɛ teaching and learning activities nkɔ so mmerɛ a na ɔte temporal structure bi mu. Enti Ghana Education foɔ maa m'aso tee, ɛmaa me so na Kumasi Metropolitan Assembly no aso tee, ɛma Assembly no ne apolisifoɔ ba bɛtuu no firii hɔnom. Ɛsesaa ne nneɛma nyinaa a ebetumi asa de kɔkɔduu sɛbe bɔɔla so. Ɛno akyi na yɛhu baabi a ɔte. Akyire na yɛtee sɛ ɔte community no aseɛ nom baabi a ɛfrɛ hɔnom division anaasɛ nyinaa so hɔ nom baabi. Nti 2001, sorry, 2002 January ɛna basabasa bi sii Kurofuro mu. Mmerɛ atie na nnipa bi bɔ no soboɔ sɛ saa Ntɔkwa no resii wɔ mmabunu no ntam na ɔka ho ɛma ababunu baako deɛ ne nsa ɔmu twae rebɛsi no ababunu no ne nsa no adi dɛm. Nti afe ne ɛno a ɛɛ saa nnipa no bi nso sɛ wɔn na ɛdi anim no mmabunu bi nso sɔre tia no nso abɛtwitwa ne bi a ɛde saa ɛɛ owuo yi ɛde aba yi. Obi bɛbusa sɛ, Kwabrane yi a yɛatwitwa no yi, ɛde adanseɛ na ebia bɛtumi adi afa ne ho wɔ ne dwumadie a na ɔredie wɔ kuro forɔ mu? Nokorɛ ne Nyankopɔn anim no, mentumi nka sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ, mmerɛ a sɛdeɛ yɛka sɛ obi yɛ korɔmfoɔ a, gye sɛ apolisifoɔ akyere no de no akɔ court ama court aka sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ. Ɛno deɛ wontumi nka sɛ sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ. Na mmom mɛtumi aka no wɔ afidie so ama atiefoɔ nyinaa ate sɛ, yɛka mmɔbunu a wɔha borɔno no a ɛmma borɔno no nkɔ n'anim ne aturutu asɛm a saa babunu yi a wafiri mu yi ɔka ho bi. Abo, yɛmmisa wo, na CPC police station wɔ hɔ na ɛboa adehyeɛ a wɔn wɔ Kurofurom ne CPC wɔ awurukasɛm sei mu? Police station no firi hɔ no, ɛdi mo nya kakra anaasɛ aha mo kakra? Ee, police station firi hɔ no, aha adwene. Obi ka sɛ ɔha adwene a na ebia ɔnte security ase. Na security akyi, Tafo Pankor ne Division abusua yi mu asɛm no deɛ, wɔ hɔ a, December yi a, assembly member for the community no maa apolisifoɔ moto mmienu sɛ wɔmfa mpɔtoo community sɛ ebia ebetumi ayɛ asomdwoe ne pɛpɛɛpɛyɛ wɔ community no mu. Mmerɛ bi a wɔbɛto yɛn nsa afrɛ apolisifoɔ biara so wɔn ba. Anwummere a me ne wo rekasa yi, mmabunu bi asan akɔ mu, wɔn a deɛ ɔwuiɛ no nkurɔfoɔ ama yɛato yɛn nsa afrɛ polisifoɔ a Meka sɛ apolisifoɔ no seesei a merekasa yi. Na mmom no, sɛ yɛka sɛ security a, ɛnyɛ assembly member ne polisifoɔ nko adwuma. Yɛn ne yɛte community no yɛn nyinaa asɛdeɛ sɛ yɛboa na nnipa bɔnefoɔ a wɔyɛ nneɛma ɛnyɛ no, yɛbɛyi wɔn ama. Sɛ ɛyɛ wo ba anaasɛ wo nana anaasɛ wo ɔfaase anaasɛ ɛyɛ wo yɔnko anaasɛ ɔfiri baabi na abɛtɔn no, sɛ woammoa ama yɛanyi saa nkurɔfoɔ no amma a, wonnim ɛda a ɛnsɔ ɛɛ ɛhaw bi bɛtɔ bi a ɛbɛka wo. Anaasɛ me nti no apolisifoɔ ne assembly ne member of the parliament wɔ constituency no yɛn nyinaa yɛ afa mu deɛ sɛ ɛbɛtumi aboa ama haw a ɛrekɔ so wɔ borɔno no so no atumi akɔ fam. Yɛgyaa wo korakora, ɛdeɛ bɛn na abɛka ɛbɛyɛ fotuo de ama adehyeɛ a wɔwɔ kuro from CPC ne Ghana adehyeɛ nyinaa? Ɛm sɛ afotuo a mede bɛma obiara ne sɛ, sɛ yɛka security a, ɛnyɛ apolisifoɔ nko ara sɛdeɛ Eh wiase wo safety ne wo security yɛma yɛ safety ho hia sɛ ɔte baabi na sɛ nipa bɔne ni te community mu a ɛma yɛ nhoahoa no sɛ soansini gabuzini na ɔne yɛn mma na bɔdin na ɔnam ano ama te bɛtene sisi daabi saa nkurɔfoɔ no yɛnko ntia ɔmo ehu sɛ borɔno yɛne ɔmo te so no yɛne ɔmo nni twaka biara yɛtumi ko tia saa nkurɔfoɔ no ɛbɛboa ma yɛn mma ne yɛn nananom a yɛwɔ mu no wɔn bɛnya animuonyam de akɔ mu no, adeɛ koro a ɛnyɛ na sɛ ɛsɔ so sɛ community sɛ obi a waba mu na ɔnte hɔ, sɛbi ɔnni dan wɔ hɔ, sɛbi ne maame ne ne papa nni hɔ, ne yɛsosɔ ne so ne ama no baabi atena. Sɛ wotaa yɛ saa a, na worebua sɛ bɔne a ɔman no ne nhyehyɛeɛ ahodoɔ nyinaa gu tia no, sɛ wodeɛ wohyɛ aseɛ yɛ saa nneɛma no nyɛ dɛn ɛnkɔ so. Afotuo a mɛtumi de ama yɛn ho ne sɛ yɛn nyinaa nka mmom na yɛntintim nneɛma a ɛnyɛ. Honourable anwummere yɛbɛdo ase ɛne wo brɛ mmere pa mu no yɛbɛba na yɛabɛbusa nea ho asɛm akɔ akɔsie nti Otwedeɛ Mpɔkwaa Nyankopɔn ɔnhyira wo na ɔmma wo ahoɔden na ntumi nko saa ɛko yi. Adehyema mmaa sɛnea yɛdii kan bɔɔ mo amanneɛ no Kurofrom CPC ɛne ɛkɔeɛ Kwabrane yɛadwe no te sa bɛ ɛno ne ɛkɔeɛ ne ɛne Honourable Patrick a saa mmere deɛ ɔyɛ Assemblyman wɔ hɔ ɛkɔeɛ a yɛne no kɔtwetwee ho nkɔmmɔ no so. Ɛɛ nnipa. Ne maame nyinsɛn no bosome nkron. Ɛna yɛdwa no sɛ abɛ no. Nti wohwɛ asɛm ma nsɛm a ɔreka yi a, ɛɛ wɔse one year ɛne ɛnora no, biribi sii mu etwaa obi nsa a na wɔn gye di yie sɛ Ghana yi nso yɛ dɛn ɛka ho. Nti wohwɛ a retaliation ɛna wɔn de adi ne na n'afeda nhyia mu de ayɛ dɛn ama no. Nti saa na ɛho asɛm si te. Nti wei nyinaa no ɛna maame bi kan ɔse awoawoɔ me mma nka me yam. Sane sɛ ɔba bɛwo ba bi na Emu at ɔyɛ the o, end of wɔduru the sɛ day nso a no wontumi ntu no fo ɛbɛba ma no sɛ nyɛ yi yie. sɛ hwɛ deɛ wa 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 wakɔyɛ Ah, ɛne baabi a me werɛ wakɔpie ne ho sɛnea aho. yɛadwo no te sɛ abɛ na woanwo koraa a na kɛyɛ o. Adɔfoɔ mo a motie kaseɛbɔ no monkɔ Facebook hɔ, ɛyɛ Agyenkwa FM Kumase, na monkɔhwɛ aberanteɛ a yɛaku no yayayayayayayaya ɛnam sɛ wɔte ase no abrabɔ a wɔbɔ ano no. Adɔfoɔ, yɛfiri saa awerɛhosɛm no so a yɛate asi ɔman Ghana mmarahyɛbadwafie mu. N'ano na ɛbɛtɔɔ dwa sɛ mmarahyɛbadwafie dɔm kumaa no fam baanodini na abɛdi akyire ɛne Minority Chief Whip nyinaa yɛayɛ nsakyeraeɛ ayi wɔnom afiri hɔ de afoforɔ bi na aba abɛhyɛ wɔnom anan. Afoforɔ yi yɛ Enyenesiam aban panin anaasɛ mmarahyɛbadwani, me wura Kingsley Ato Forson, Ellembelle mmarahyɛbadwani, me wura Emmanuel Kofi Boah, ɛna afei Minority Chief Whip, yɛakɔ akɔfa wɔpanin baako yɛ me wura Kwame Agbodza sɛ wɔno nso so nhwɛ na wɔyɛ adaklo yie no na mmarahyɛbadwafie so wɔhwɛ toto nneɛma. Asɛm yi anyɛ mmarahyɛbadwafoɔ a yɛyɛɛ wɔnom mu nsesa no dɛ. Ɛnam so ma me wura Mutaka Mubarak wakasa. Yɛntie bi. We are equally concerned that the letters that were issued were not the decision of the party. Our party as NDC has about 4 decision-making group structures. First, the Congress, where all delegates meet to take decisions. Second is the National Executive Committee, that's NEC. And then third is the Functional Executive Committee. It is when this group take decision, then you get the General Secretary and the principal officers implement. Then we also have the Council of Elders, even though our constitution says that they are advisory. We are firm, but I serve as on FEC, I serve on NEC, I go to Council of Elders as an observer, and I also on the political committee as an observer. Minority leader is also on all these levels. At no such meeting was there any agenda to discuss this. So it is clear that it is a letter, yes, written by the General Secretary, but the decision may be just the decision of some few people in the party. And we believe that our party should sit up, because Article 55 of the 1992 Constitution is very clear. It says that everything that we do must follow democratic principles. So we want to urge the General Secretary, and the most shocking part of it is that we were never consulted. I heard some of the officers saying that some elders were sent to talk to us. I'll be very happy to mention which elder was sent to me to talk to me, because nobody has spoke to me. Adɔfoɔ, asɛm a me wura Mutaka Mubarak eka akɔsi nyinaa ne sɛ mpanimfoɔ ka kyerɛ ɔmanfoɔ sɛ ae yɛsoma mpanimfoɔ bi kɔ ɔmo nkyɛn sɛ ɔmo ne ɔmo nkasa. Ɛna obisa sɛ wɔn panin bɛɛ ne yɛsoma no sɛ ɔmmra ne nkyɛn ne ne mmɛkasa. Wɔnom ne ɔmo antena ase anka hwee. Deɛ ɔnom ho yɛ no sɛ yɛyɛ nsesaeɛ. Deɛ watetete ne krataa ne nsa aka anaasɛ mpo ɛnam kwa so a wate ho asɛm ne sɛ bosome wei awie yɛda ne yɛ benada. Mpanimfoɔ a ɛwɔ amanyɔkuo no mu ne ɔmo bɛhyia. Ɛno pɛ no wɔnim so obi kɔgyina baabi sɛ ae ɛne yɛbɔ ɔmo amanneɛ a nokwasɛm bi anim. Owie yɛ na me wura Dominic Anyini a wɔno nso yɛ Bolgatanga East mmarahyɛbadwani, wɔno nso de to dwa no wɔfoa so sɛ saa nsakyeraeɛ a wɔn ani nna kwan anim ho hwee na aba no ebetumi de ɔhaw kɛseɛ paa ɛde abra amanyɔkuo no da nkyɛn. Amanyɔkuo no nhyehyɛeɛ ɛna ohunu sɛ nipa bi abu so de ato saa anamɔ no. Yɛntie Dominic Anyini. But I'm here on the basis of principle. Principle of consultation which has been established by the party in the selection of parliamentary leadership cannot be abandoned in this manner. And the fact that a letter written to Mr. Speaker by the General Secretary without the endorsement of FEC, without the endorsement of NEC, is dressed as a decision of the party. Now remember that I refer to others, I mean, 7. It says designated by the party. That letter is not a letter of the party. And I'm saying that from a legal, technical point of view, it is not a letter of the party. And so if there has to be a letter from the party, and there has to be a meeting of FEC, the matter has to be tabled and a decision taken, and the principal officers can then be told or instructed by FEC to implement that decision, to convey the decision to Mr. Speaker. So this is all that I can say. Some of us are fighting on the basis of principle. We think that what has happened is an affront to the dignity of the caucus. It is not about personalities. Adɔfoɔ, wɔkyerɛ sɛ yɛde caucus n'anim atwitwi fam. Letter ɛbaayɛ no Ɛyɛ National Executive Committee wɔnom a approve. Nhyehyɛeɛ mu no, sɛ lɛtɛ bi anaa krataa bi bɛtumi aba a, ɛwɔ mmeammea a ɛwɔ sɛ ɛfa me agye tom ansa na aba. Wei deɛ, me wɔfa Johnson Asiedu Nketeɛ tena aseɛ na ɔbisaa ne mma no, ɛɛ mowɔ pɛn? Wɔn te ae, wɔpɛn, mommrɛ me pepa. Ɛna ɛneɛ wɔtwerɛ so wrɛwrɛwrɛwrɛwrɛwrɛ. Ɔbɛwura fie hɔ na ɔse, Mister Speaker, wɛ? Na ɔse, mewɔ ha. Ɛna ɔse, wonhwɛ gye lɛtɛ yi, declare ma me. Seesei yɛyɛ nsesaeɛ. Wotie Dominic Anyini nsɛm a ɔreka a, Ɔkyerɛ sɛ kwan a Johnson Asiedu Nketiah dwamtenani de ma NDC amanyɔkuo no faa so ne deɛ ɛde aba yi, na ɛyɛ adeɛ a ayɛ animtiabuo na wɔtee sɛ wɔn nso so wɔreka no deɛ ayɛ wɔn nyinaa ya sɛ ɛntwa yie. Ɛnyɛ sɛ nsesaeɛ na ɛha wɔn, na mmom baabi a na ɛwɔ sɛ nsesaeɛ no fa ansa na abɛyɔ no, ɛno na amfa hɔ. Yɛtoa so. Na wɔ saa nsɛm yi ara mu, mpanin se obi dwan awuo no na obi nkwan mu ayɛ yie. Aka ho bi ama sei mmerɛ yi deɛ ɔpene a yɛabɔ ne din sɛ wɔno na ɛmɛdi dɔm kumaa no animu wɔ mmarahyɛbadwafie Yewura Tofoɔsen wɔn nso aba abɔnten ne nsɛntwerɛfoɔ akasa na wɔde ato dwa sɛ Otweriampɔ Kwame Nyankopɔn pɛ Ɛbenada ɛbɛn January bosome ne da ɛtɔ so ɛyɛ 31 ɛyɛ adeɛ a wɔn mmarahyɛbadwafoɔ no nyinaa wɔn bɛdi ahyiamu na wɔahwɛ kwan a wɔbɛtumi afa soɔ na saa mmerɛ deɛ resafo aba no Wɔbɛtumi akorakora ama nneɛma atɔ din nso wɔ mu. Ɛnnɛ na ɔne nsɛntwerɛfoɔ nso kasaeɛ, na ne kasaa mu ɔto dwa sɛ wɔhyɛ mpanimfoɔ a saa mmerɛ deɛ na wɔte akonnwa so a yɛahɔn wɔn to akonnwa no sɛ kwan biara so no wɔn ne wɔn bɛka abɔ mu na sɛnea wɔpɛ sɛnea amanyɔkuo no tumi korɔ no ɛtumi fa ne ntena pa nso fira. Saa na wɔn aba abɔnten asan de ato dwa sɛ wɔn nso wɔn fam deɛ biara a wɔn bɛyɛ a amanyɔkuo no bɛtumi afa ne ntena pa afira no wɔbɛhwɛ sɛ kwan biara soɔ no Wɔn nso bɛyɛ ɔkyerɛm de to dwa sɛ aberɛ a yɛbɔɔ wɔn din n'ano benada no, ɛnnɛ da yi wɔn afiri aseɛ na afei meeting upon meetings nso rekɔ so a wɔn ne mpanimfoɔ ahodoɔ bi nso redi kasibom wɔ saa nsɛm yi nso mu. Na ne nyinaa mu no na wɔgye di yie sɛ benada deɛ na biribiara akɔtotɔ yie a ɛbɛka ho bie ama mpanimfoɔ atumi ahyia. Yɛadi kan abɔ mo amaneɛ sɛ mmarahyɛbadwafie no saa mmerɛ yi dɔm kumaa no baa no dini no, ɛfiri yɛn wura Helena Iddrisu nsam akɔ akɔpue mu yɛn wura Atɔfoɔ Sin nso hɔ. Na berɛ a wɔne nsɛntwerɛfoɔ kasa no, ne nsɛm a ɔdii kan a ɔkaeɛ no ebi nso ni. We have agreed with the leadership of our party that beginning from today there will be series of activities that we will be undertaking. The minority caucus will have our maiden meeting with this with our leadership and the party leadership on Tuesday 31st of January 2023. It is our hope that on that meeting we'll resolve all outstanding concerns. And we also wish to assure our former leaders that this leadership will work with them in good faith. Na ɛno akyi na wɔde too dwa sɛ sɛnea yɛn nyinaa yɛateɛ no, mmarahyɛbadwafie mu akyɛ mmienu wɔ dɔm kumaa no mu, aduosia akɔgyina ɛfa ɛna aduɔsɔnson nso akɔgyina fa. Ɛno nso sei na ɔkasa faa ho sɛnea ɛbɛtumi aboa ma wɔn nyinaa abɛka de abɔ mu. But to conclude on this matter, I will appeal to the rank and file of our great NDC party to keep calm. Members of parliament are in good hands. We will work with them with due diligence. Obviously, obviously, we are not new in this house. I've been in this house for 14 years. I know the capabilities of all our colleagues. Some I met, some came to meet me. Nea ɛti yɛ ɔpanin pa a saa mmere deɛ yɛapaw no sɛ ɔnni NDC amanyɔkuo no anim wɔ mmarahyɛbadwafie, Yerua Ato Forson na ɛnnɛ da yi ɔne nsɛntwerɛfoɔ akasa no. Adɔfoɔ yɛfiri amanyɔsɛm no so a yɛdaa yɛn ho tie aba ɛyɛ Kumasi Soam Runabout anɔpa wɔ berɛ a yɛreboaboa yɛn ho aba adwuma a ɛne yɛtee sɛ nkwanhyia bi asi hɔ anokwa na ani anyan Kae a wɔnoa faa pasengyafoɔ firi Tafo de wɔn bɛsen akɔ Kejetia ɛna ɔduruu hɔ na ɔkyerɛ mu sɛ wɔfeeli brake. Wɔrepɛ baabi atwere sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛbɔ passengers no ho ban. N'ani baa ne ho so na kyerɛ sɛ adwadifoɔ a ɛwɔ kwan no ho no deɛ wɔatwi afa hɔ. Atɔeɛ mu hɔ ara na maame baako wafirim. Mmienu no nso a ɛpira kaa ne ho dendeenden no, meka sɛ wɔn daberɛ mu nyɛ ɔkɔmfoɔ anɔkye abaa yɛ asabea. Na mpanin se w'ani sɛ wo a yɛni nnya wo. Obi a na n'ani sa nsɛm no mu bi ne yɛn bɔ nkɔmmɔ. Yɛnkɔ na yɛntie. Meforo kaa no wɔ Pankɔ. Kaa no rekɔ Kejetia. Na me mesi wɔ Suam roundabout. Yɛduruu ha na roundabout no a mate ni no bɔɔ kaa no mu. A driver no praa brake baako mmienu no a na mehuu sɛ kaa no brake no ayɛ dɛn? Afeeli. Nti ɔde foo pavement. Ɔde foo pavement no anyɛ yie ɛna ɔsan te sii fam. Ɔte sii fam a na ɔde faa baabi a mmaa no di dwa no. Nti ɛhɔ na kaa no kɔhyɛɛ. Na yɛn a yɛwɔ kaa no mu yɛsi fam. Yɛsisii fam a yɛrɔhyeeɛ na kyerɛ sɛ kaa no aka nnipa mmiɛnsa. Mmienu deɛ ɛbɔɔ wɔn mu nkyɛn na baako akɔhyɛ kaa no ase. Na agya, yɛyɛɛ yɛn nso mu nso no yɛfrɛfrɛɛ dɔm a mmarima baa ho na yɛpagyaa kaa no mu na yɛtwee mu. Nti yɛtwee no na maame no tumi home nkakrakra na yɛrɔhye yɛ na yɛde no kɔɔ Tafo G. Nti Tafo G na yɛnyaa nkra firi hɔ sɛ maame no a na ɔhyɛ kaa no ase no deɛ Kofi Anto Atta wayɛ Nyame dea. Ɔno no afiri mu but Nyame adom mmienu no a aka no deɛ wɔn da so wɔ ahoɔden a wɔn wɔ nkwa na deɛ ɛsiiɛ no. Ah, mekɔpɛ biribi abɛdi, ɛne me bɛyɛ dɛn na ɛnam krakye a na ɔrekasa yi, ɔno na ɛyɛɛ so ɔbɛsi a wantumi ansi ɛnam so ma fefɛfefɛlili baeɛ a akɔfa awerɛhosɛm. Adwadifoɔ mmaa, maame, mesrɛ wo, mfa wo nkwa nto kyakya, ɛkwan no ho tena no ɛyɛ hu, nanso wokaa wɔn mu mfeɛ, ɛduru mmerɛ bi a na ɛyɛ wɔn sɛ wompɛ wɔn asɛm mpo, ɛna wokɔ akɔpam wɔn, deɛ asie nyɛ afotuo mfa ma yɛn nyinaa, yɛretwa yɛn ho agye aboafoɔ nkratoɔ, yɛba ama no ne nsɛm tɛw. Eii wansa wose wo wedding yi dze ɔyɛ butubutu ankasa wɔkeka. Hmm mese Lufat na wagye m'awar yi o. Ei malaria eduru Lufat. Gyama wedding no wɔyɛ wɔ hospital. Sister woara imagine dɛ few hours to my wedding na mesiesie me ho mayɛ hyɛpɛɛ me nketse a wɔse me kun yar my husband is sick. Ei gyama ɔtɔɔ no do na abɛdze na ɔyɛ no. Hmm wɔse ɔatest positive for malaria. Mewo na abɛn ntsi na wɔammfrɛ ambulance na wɔan. Hwɛ aba ambulance wohuro tsenaa ne bicycle no dɛ fom. Ei na ɔno ɔnnyɛ asen fom kakraba o. Nna ɔno kekrɛ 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 menye me wedding gown na me make up nyina santan That's right. nearest pharmacy hɔ ara na megyee Lufat. Lufat, Entrance Pharmaceuticals fo wɔn malaria eduru no a. Nyew, na ɔnom wiei no a ɔannkyɛr mo kun na ogyina ne nan do yi, aberantse pa. Hwɛ, na ɔno wo kun yi so, ɔno mpo na wɔka dɛ you may kiss the bride a, ofie w'ano soo dei. Na ɔno dze ɔno a, m'ano no yɛ dɛw nɛ. Ngyeegyaa wo ho ma malaria nka wo nto dɛm. Lufat yɛ malaria duro prɛko pɛ. Test for malaria before treatment. FDA ahwehwɛ saa adwadie yi nkratoɔ yi agye atom sɛ ɛyɛ. Ah anokwa magye nhahamma adi. Me paa akyinnyegyefoɔ na nnɛ magye nhahamma adi saa no. Doctor Amagashi na mekamfo de ama wo. Yadeɛ ɛɛya. Nti wonya deɛ ɔte nhahamma kasa na ɔde nhahamma yɛ adwuma a, ɛno na ɛbɛtu wo yadeɛ no ase. Me nua nkɔkyinkyin mmra wate na bɔ mo akyikyi afiri nsuo ase bɛka kyerɛ wo sɛ ɔdɛnkyɛm awu a, yɛnnye no akyinnye. Masɔ ahwɛ ahu no agye atom sɛ Dɔkta Amargashi wɔ Tehama kasa. Ɛyɛ stroke nnwedwe yadeɛ. Nnafua mmiɛnsa pɛ ɔde bɛtu aseɛ. Asthma, ɛno nso simma num na watu aseɛ. Yamkuro ulcer, wɔde nnafua mmiɛnsa. Akyinnye nti na yɛkum aboa nsonkuro nso a yɛhwia hwɛ. Dɔkta sɛ ɛne no nto nkyea. Wɔgye nhahama di. Ɔde Twerɛ Kronkron Bible mu nsɛm kronkronkron na ɛbɛtu wo spiritual marriage no ase. Honhom mu nsɛm a ɛtena wo so, obi ne wo bɛda, yɛato wo aduro, adeɛ bi a ɛfa honhom mu no, kɔhwehwɛ Dɔkta Amagashi akyiri akwan na ɔbɛsa de ama wo. Nsanom, N'ano yi ara m'ani kuro tweri sɛ me hwene santa mu. Medii bi ho adanseɛ. Drugs na nipa no atɔ mu ntentan. Ogyae a ɛnnyae. Fa w'ani kyerɛ Dɔkta Amagashi hɔ na kɔ kɔpɛ yaresa fa ma no. Gold ho nsɛnsɛm, Gold, honhom a ɛtaa akyi ayɛ a na ɛso paa. Ɛmfa nkɔkyinkyin baabi a meɛmfa asokwa nna ne wakyenkyena. Fa wo haw no nyinaa kɔdan Dɔkta Amagashi. Hɛn nea ɛbaa na mmarima yi yɛbɔ mu krokro sɛ deɛ agradaa dwidwa yi, ɛno nso fa kɔe na ɔbɛhwɛ no asan yadeɛ. Kidney yadeɛ, ɛno nso so dɔkta bɛtu aseɛ. Amaga ne amaga hyia a, ɛne ɛhu amaga hoho. Fa w'ani kyerɛ Makro, kane Police House nhwɛanimu pɛɛ. Yɛyɛ adwuma de firi Dwoɔda de kɔsi Memeneda. Yɛhyɛ aseɛ anɔpa nnɔnwɔtwe a yɛpɔn anwummere nnɔnsia. Frɛ yɛn wɔ 0547 04 43 07 ɛna 0544 58 09 36. Doctor Amagashi anaa? Wama me ho adwiri me. Adɔfoɔ yɛma mo akwaaba simma yɛde rekɔ ɛyɛ amanɔne nsɛm mu. Yɛrekɔ South Sudan na sakasaka akɔ so akyɛ wɔ hɔ paa. Ɛnam so ma mmɔfra nnya aduane nnie na ɛdɔɔsoɔ. Na yei deɛ wɔnom ahenkuro ɛyɛ Juba ɛna wɔnom anya ne nteɛ sɛ ɛyɛ Pope Francis wɔrekɔ nsra hɔ. Na nnaase adwom a wɔnom toɔ nyinaa ne sɛ papa ne ba a wɔreba no Wɔnim sɛ ɛde asomdwoeɛ ne kommyɛ bɛba hɔ. Wei nam so ma owura bi a ne din ne Meyan Gulok, wabɔ amanneɛ de akyɛ mu wɔ mfeɛ 44 n'asɛm tia sɛ yɛsi mfeɛ mpenu ne du mmiɛnsa yi mu deɛ, sakasaka bi maa ne ho no so ma sɛ wannwane ankɔpɛ United Nations foɔ kampo hɔ anhyɛ a, nka ebia ɔno koraa no wati nananom nseɛ do. Ne nyinaa ne sɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ hɔnom no ani anyan. Atuatefoɔ nam fa, ɛna temanmufoɔ no, wɔn a wɔtiri dɛmdie wom a wɔyɛ nneɛma tantaantan, nneɛma basabasa, wɔnom nyinaa de wɔn ho agye mu. Na wɔkyerɛ adeɛ bɛsa adeɛ bɛkyeɛ biara no, nneɛma a ɛkɔ so wɔ hɔnom no ani anyan. Seesei wɔnom rehwɛ anim sɛ ɛyɛ Pope Francis de n'ani bɛkyerɛ mu South Sudan ahenkuro Juba hɔ, na wɔde didi mu ara ɛyɛ Democratic Republic of Congo Ɛhɔ nso so papa no bɛfa hɔ afa hɔnom ara kɔ akɔ akɔsi ɛyɛ mmea hodoɔ bi a wɔadi nken akokɔ a n'ani kyerɛ a wɔde reba a ɔbɛbɔ awura ɛyɛ Anglican asafo a ɛwɔ hɔ. ɛna Church of Scotland. Na wɔkyerɛ mu a, ne nsrahwɛ no wɔnom ahyehyɛ bea a wɔbɛkɔ nnɛ, deɛ wɔbɛkɔ akyena, ɛno na wɔn nyinaa di akyire ahwɛ sɛ ɛrekɔ a ɛreba no ɛde asomdwoeɛ mapa bɛba, anyɛ saa deɛ a ɛɛ deɛ ɛrekɔ soɔ no ani nnyan. Adɔfoɔ yɛgyina so tɛw ne yɛde nsɛm no asi, na mo adwenkyerɛ abɛka yɛn saa ansa na no Nnwuma kuo biara da ama n'agye berɛ sɛ yɛmmɛtena ne yɛnsom wo. Skin City Laboratorium sɛ bra na wɔnhwɛ wo wedeɛ ma wo. Daily Greens Bronze Natural Natural Restore, ɛno yɛ nku ahodoɔ a yɛde ka yɛn adwumayɛfoɔ anaasɛ mpo yɛn customers ma wɔn wedeɛ yɛ fɛ. Affordable Housing anim wɔ Asɔkɔre Mampɔn. Frɛ 0248 936297. Lufa Tablet ne Suspension Tobinco Pharmaceuticals ne nsa ano adwuma Priority Insurance Company Limited ɔse we are always on your side. Yɛyɛ third party insurance, comprehensive ɛna commercial property insurance. Frɛ 0244 562334 Nana afɔfoɔ no glɔzɛ Nana se bra Ɛnka deɛ Sudanfoɔ kɔ mu wɔn atwa wɔn ani aba Nana hɔ a Ɛnka wɔn aso mu adwo wɔn ame ate abɔɔfoɔ yi ama asomdwie aba hɔ Fa wo dadwene ne wo haw ne abrabɔ mu haw no nyinaa kɔdan no Pɛti number 2 Ɛyɛ Ɔboase kwantempɔn no so frɛ 0245 167857 Doctor Samuel Amagashi ɔno nso se Amagani Amagashi Amagani Amagahoho Wo yadeɛ no a wode reba no koraa no yɛhwɛ hunu sɛ biribi wɔ akyire anaasɛ yade ko na ɛreyɛ woɔ. Yɛbɛtu ne nyinaa ase. Frɛ 0544 580936 wɔ Makro Kane Police House nhwɛanim hɔ fa. Yo, ɛne ɔmanfoɔ adwenkyerɛ a abɛka yɛn nsa wɔ Facebook no so nie, Brefowaa Faustina Kɔpra I salute Suame police station na ɔdi ne dwuma. Wɔse oh ɔmo a accident yi kaa wɔn no wɔbɛ wishe wɔn speedy recovery. Asɛm no awerɛho na deɛ ɔfiri mu soso Awurade mfa ne kra nsie yie. Kwadwo Asɛmpa Furniture Works ɔse mema mo adwo oo ma mo adwo. Ɛyɛ Agyenkwa FM atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a ɛhwɛ Facebook. Mede firi Kumasi Adum. Ɔhene Kofi nie. Wɔse mema mo adwo anwummerɛ yi. Mo mo moayɛ adwuma Nyame nhyira mo paa Onimuonyamfoɔ ah na me wura Akoto Afiri yie yɛaka n'asɛm wɔ ha ah Wɔse papa no momfa no nkɔ 2024 na mobɛdi nim. Filipo de firi Atimatim Store ɛne SDA asafo no na ɛdi nhwɛanimu. Ɛna ɔse con eh confusion ɛbɛ continue akɔ so ara wɔ NDC amanyɔkuo nom. Ɛkyɛ sɛ wɔn nni bi papa biara de ma Ghana. Nkyea kɛseɛ ɔde ma ne maame Auntie Mary Jane nso. Adu Gyamfie bɛ de firi Dwoso da Miabra. Ɛna ɔse yɛaka akyerɛ Ghanafoɔ sɛ NDC foɔ mo ani mmereɛ. Enti hwɛ na wankɔto w'aba ama NDC ni. Hwɛ NDC reshuffle kɛkɛ. Hwɛ ayɛmpe a wɔn totoɔ. Wɔ obi adi bie no wɔnkɔ na obi nso mmɛdi bi no so wahu. Mampanin dada John Dramani Mahama oh Nkyea kɛseɛ wɔ so ɔde ma Doctor John Kumah MP ɛde ma ɛyɛ dwoso. Hey Salasi ɛyɛ Patriotic Voices wɔ so nkyea kɛseɛ ɔde ma me wura Alan Kyerematen. Anwummerɛ Nyame nhyira no paa Ghana mampanin a wɔnam kwa so a wɔreba ɛna wɔkyerɛ sɛ ɛnkyɛ koraa ɛɛ nsesaeɛ bɛba Ghana na Yɛresesa akandifoɔ mmarahyɛbadwa fie wɔ 2024 abatoɔ ho mpo nie, still NPP wɔn bɛbreki nwɔtwe, nkyea kɛseɛ wɔ so wɔde ma Maame Pokuya, Francis de firi Kasoa Datus, ɛna wɔse me wura Haruna Iddrisu, wo sesa no na akɔyɛ sɛ Ghana coach a wɔreyɛ nsakyerayɛ, eei ɛbɛyɛ dwa oo, nkyea kɛseɛ wɔde ma Onimuonyamfoɔ Mavis Hawa Kumsing, Pope Jiga, ɔse anwummerɛ mekyia mo oo, mentimi nkɔ wɔ aberɛ a menhwɛ mo na mentie mo, News papa, Anokwa Johnson Asiedu Nkatia ɛ wabɛyɛ akwansideɛ kɛseɛ papapapa bɛkla nneɛma afiri akwan mu de ama nipa oh nneɛma bɛyɛ fine Onim sɛ deɛ ɛteɛ biara mfeɛ mpenu ne aduonu ne abatoɔ a ɛda yɛn anim no Manpanin dada John Dramani Mahama bɛfa NDC mo oh mo deɛ sini yie deɛ moyɛ adeɛ Ɛnkyea kɛseɛ ɔsɛ nkɔma Her Excellency Nana Akua Owusu Afriyie na DJ Ɔpae Dimor Felix Wɔde firi Kumasi soa me. Ɛna ɔse, Ghanafoɔ, mepa mo akyɛw. Hwɛ, NDC foɔ, monsuro wɔn, wate? Nkontompo nko ara, anisoadehunu papa biara nni hɔ a nnipa bi wɔ bi de bɔ bra a wɔn wɔn wɔ bie. Nneɛma nyinaa wɔn bɔ bɛ ntɔtɔnyaa. Yahuza de firi soa me. Ɛna ɔse, Mampanin dada John Dramani Mahama, wonim pefee sɛ me wura Haruna Iddrisu, deɛ ɛteɛ biara no, daakye, ɔbɛba abɛyi hɔ nti na ayɛ saa no. Na anyɛ saa anka adeɛ a moyɛɛ yei nka ɛne sɛn? Ɛse ɛdu nkatia, wɔnya kɔhyɛ kuraba kyɛ no sei pɛ, eh, adwen fi nko ara. Wei yɛ Ashley Nicole, eh, ɔno no ɔyɛ hwan a? Ɔkleke kleke nneɛma bi wɔ ha. Ashley, yoo, yɛkyea wɔ bibia. Adɔfoɔ yɛde asi. Ɛɛ ɛm sɛ obi nso de bi baa ha. Ɛno a okay. Yɛde ne nyinaa asi yɛmfa naaseɛ kɛseɛ ma Kwadwo Safo Michael Kantanka wɔ no ne samufoɔ a ɔsan nsɛm.